kwa mami. Me the boy e baba frame what I am. See am kono. Wa be baba flam what I am say ankon. Wa obusi die. Nana Bo sure ni di. Nana na me si me je obeye. Enti se ga me de prawo. Me sama o mu du ma. Enti kono koto adono ma me. Nana yensu. Ene me sama omo de ma. Kwa na kodo ma do nse mami. Se we me de below. Madam Asi, there was more palm away. It a phone so. The announcement she had see and say, you was saying you Nana Yakuni, a baby. You was saying you in school, your honor in TV school was say, and Korabi, won't send Biaba. And told me the 2 men, pity and penny for the 2 men. And told me much him say, the Baba, my friends, said like Quinny, and boy back on to come. Woman, you don't see baby, didn't come on, but no didn't come on. In the commodian one of a Bible better now say, o tie se mo kan na o pam no wa anko no mo twa baabo se no don't not unza kwa no usunsu ena o de kwa bayi bia o mu hia no o nkwache me bana ne boy no nta akora ba ko o zo ko school ni bi o so da na dwo no o hu se baabo bi ya na me bano ne akora ba ko o ma chekere wo me ma mi ya chekere wo ndi ade cha no pa no na obebo school form telephone amane se no wahu ndi o mutu na mo ba no na mse betu kan kakra o mba me ho no mba no mse akora ne sike se onye mu hia no mse mma no o mma ne sika 10 cedi ansa no masane nkwala no ohu ye no one wo mo abe foni hia no o mse o moje 10 cedi nti o mu dikai o dikai be bo me ramane na mere se o akora ne nko na bibi ansi nti akora nko sa ko school no ko bo teacher fana mane ne teacher ni ba ko yiska e de ma akora nso mfanko nti ade chi akora be ka kire ne se okoye no omuso mo nyiska no nti ya peti ho ma maame baako ompani no ya fe ne sisi oso ompre mo nyiska no o wone hwe ho na sa no onya kwan san akola no nti akora ba ko no gina ho no na odu ho na se obi shata fito so hwe so turo nti akora no ba na osineti neti nti mo betu me na me ya se sa eti de ya be frɛ wo mo na ene mo hia na ye buse wo mo because me no sunsun mo dwuma be ye no nya akora me hu no nti ye frɛ wo mo nyina na o ma ne be hia akora ne nyina okasa wo se maame we na ma ne be yi anti grace na ma ne be yi sisi ene yo mpani o mo nyina be hia no se busa mo bi adwuma mi na no anka hwe na ye se sa ne te de a ene no sunsun mo asem nti be ko fe ni pa no sunsun mo asem ene de ene anya konfo baako na de naba ye ba yanzu ya frɛfrɛ o ma ya transia o ma nti konfo na ye na dwuma se de se ama sisi ano afi na konfo na bi kwa se be kuku ba kran se be kuku bi se school ho agwa ba bi ase nti no yesi kutu nti aye sisi aye binti nti maka che konfo na se de onko na mo me ne o ma ne be hia na masa to nsa frɛ no na ya ma ne mre no ba betu se ayi no nti sisi a research fm4 de di kan be damase se ma be bo aye na se adwuma we akoso amaye na me chiram yo de o ma ne zia no me ne mpani fo be hia ye be from wo ye me hia be hia assembly ku ase nti be from wo assembly ku ahemfie na o ma be che se be from ma o ma ma mo ba che ma se obreku. Okay, na the SCA institution so ben na dey dress school a Okroma. They had you pony say see a teacher for no ya ha any teachers now mo ha no omo no so man kwa na afa nipa aka ho nipa be na aka ho ma na tue omo ka and this teacher for no so mo pet transfer ko mo suro nti edi ka teacher for so mo nya botre na be ho dwuma mo Teacher for ni na say omo so mo pet transfer free ako denti na mo asem na ba teacher ne ba ako oyi 10 cedi no omo kire say o ma je accident ho ayama no ko to car for car ko bi accident awu nti say na mo suru pa nti apacho ne apacho mo say omo sere mo nya botre na be hwe na bibia ye boko na zia akwale ya so for maame no kwala baiwa enam ne so ma semisi ye
ɛna deɛ ɔno ankasa agye atom a waka n'anim asɛm mo wɔ nkyekyɛe bi a mode bɔ saa nkwalaa yi ho ban no titiri wo nti na ɛkɔfa akɔmfo no baeɛ nti kɔfo no nso ayɛ ho nɔma ama nkɔlaa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ biribi anto wɔ mo. Then I will catch a teacher for more hard more any woman for a yo democratic teacher for no sɛ sisi ana anya asɛm na nya bɛsi asi awie yɛn nso ɔman so yɛn na so saa yɛgu so a ɛyɛ ho adwuma nti mr teacher for no sɛ ɔmo ntena ase na biribi na ɔbɛto wɔ mo yɛgu so a ɛyɛ ho adwuma ma wɔ mo biribi anto wɔ mo. This year ni director edi teachers ni bi bɛba abɛka ho na wɔn a nyame bɛyɛ adom nso na yɛde wɔn aba deɛ meka kyerɛ wɔn sɛ deɛ esi ɛma ne nsi wɔn kwan sɛ bia director post obi mpo sɛ wɔn mmra ha ɔbɛka sɛ wei nti ɔmma na nanom asom a wɔn pɛ ne pum ase brɛ ti yɛsrɛ sɛ director ɛbɛhwɛ ho na wama teachers ni bi abɛka ho na ayɛ nkuranhyɛ na wei ma wei nsi kwan sɛ ebia yɛnya teachers ni bi mbɛka ho yɛda ho ahia teachers a yɛba abɛka ho na wɔn a wɔwɔ ha no nso na yɛsrɛ wɔn ma asɛm yi nkɔda na wɔn nya komato yi mu sɛ ɔman no ne asɛm no ma nananom ne mpanyinfoɔ a wɔkuro yi mu ɛta wɔn akyi wɔ kwan biara so a yɛbɛma wɔn atena anya asomdwe akyerɛ yɛn mma no adwuma ahorow a ɛwɔ ha nyinaa health center adwuma bi a ɛwɔ ha nursefoɔ a ɛwɔ ha nyinaa obiara nya komato yi mu sɛ saa ahohom mu asɛm wei ɛntɔ nkɔ so na ɛnha obiara yɛta wɔn akyi sɛ wɔn nya komapa mfa nyɛ adwuma mboa anwusu electoral area madam asɛm bi. Bajo mi di Elizabeth Nati. Ba edin adodo na di flemini yohuno. Yohuno. Okay. So mi ya PTA chairman benifo no. Dem mo ya wo school ho na ya wo ho na asem ni sie. Enti akwala no ni papa be ma na ya chichire ni papa na odi asem no beto. We ni ya maami enti sa no na mo se omu hiaska. It is papa no teacher for na already master to kwa sa for your friend nkemo for no when ti holiday ni by sala ni holiday wa ti master ni to kwa gala nti omu se ebi na Sir Robert na omu di asemu no ebo nti omu di bo won na papa ni kire se de abayiwa na aka ni said ye wehu nti omu hia ska omu di besan nti teacher ni no tu ni bottom na all man 10 cedi nti all the man is on fango no say all the man abayiwa no say ono onji nti on fango ma de all this kesie ono no this ska kurom ha ska nya si abayiwa de ne ka so onji de akwala de ne yom obayi de small girl na oso ye ben for ene obayi onu se onji sika no na obango ma de ohwe sika so so no onu di sisi clinic ni okay nti onu no so di command no se onji nti onji no ni place wa o se omu ko die o die no ni place wo die ni mu na so fuma di o si we hu se ya mantan kwala okay nti oni ni place wa na o se o this can man no ga say ni se o pobo e bi se o share sa pobo ani dia enka on this can nti akwala no di man nti o mu this can o man sani akwala no na ene o mu se anadu asem ni si Thursday Wednesday nti Thursday anadu no na o mu se dia bofra no man tan ni papa nso o mu ni tu na nim le o nso be tu kwan kakala fa ho nti ho no onu so ko sane akwala okwa mu ni nkun ya o si ni pa 5 na mu ni nkun ya nti omu nkun na no mpese nga omu bu sofo maami no se omu ada se obebu ana obekola ase na omu enya kwan ekun de omu achichire omu no nti ho na de o ka se oye benfo na o si hunhun bi ebe born onu nti eba hunhun no ba na born no na omu nyina adwane ye na ka akwala no kwa afie enu echi ni wanto na iti na wana ni wanto de abayiwa no o so ye ben what dia tu so ni wanto nti holiday Friday ni holiday iti Monday no mu ko no yale iti teacher Robert o se o ti wa na so fu maami no di awe nu ba o se o ka se o fiti dana mu ye sa de ni wanto no nti o yale ti no se en de ye nko na ko ka se teacher
na asɛm a ɛwɔ hɔ no na kɔka nti ɔsɛ ɔde no kɔ ɛne asɛm deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa tita no mbɔ ɔmo alekɔdo ekyire no nti ɔmo kaa sɛ yɛmbɔ efi sɛ agorɔ na ɔmo di nti yɛyɛ so yɛtutu ho anamɔ a yɛhyiahyia yɛyɛ 4 sɛ 5 ɔmo nyinaa mma yɛbaa yɛ anɔpɔ ɔmo nyinaa adwane aka me nko a nti ɛne yɛ mu aka ho kwan sɛ ɛnɛ no a yɛsɛ yɛbɛhyia no PTA foɔ aka me nko a na mmoa nti yɛbobɔ na yɛsɛ de ayɛ no di sɛ yɛde bɛdu nananom no na yɛde abɛdu nananom hɔ no na ɛbaa sɛ deɛ nkwalaa no bɛba bɛkasa na ɔmo ayɛ deɛ ɔmo bɛyɛ na yie na atɔ na dodoɔ naa ne sɛ mo teachers foɔ tuu no ɔmo kyerɛ nea ɔmo de yɛ ɔmo a akwalaa no kan ne nyinaa ɔmo hwe ɔmo a na ɔmo nso ahwe ɔmo bi anadwo ɔmo de waya teacherfoɔ no na ɔmo yɛ adeɛ na teacherfoɔ no hwe ɔmo a na ɔmo nso anadwo no na ɔmo akɔhwe teachersfoɔ no nti teacher baako no wura yɛfrɛ no sɛ ebi na ɔse akwalaa no da na oyi sika maa no sɛ ɔmo fa nkɔsane boy mu no ɔse ɔda no ɔsom daeɛ nti Monday na akwalaa no baeɛ no daeɛ na ɔsom no akwalaa no kaa pɛpɛpɛ sɛ ɔmo baa ne so attack nti na nka ɔmo bɛku nti ama ɔmo mmienu sɛ ebi ɛne sɛ Robert no ɔmo suro ɔmo pɛ sɛ ɔmo kɔ nti ɛno na yɛso yɛgyina mu kinti sɛ yɛsrɛ yɛne teachers yɛfa yɛ awofoɔ no yɛma ɔmo tua 4 cedi ɛna yɛde fa teachers wɔ ha ɛna yɛde ma ɔmo na yɛde tua ɔmo ka nti sɛ ɔmo so kɔ deɛ a yɛsuo no bɛyɛ dɛ ɛbɛgu nti yɛsrɛ sɛ nti yɛne ɔmo kasa yɛsrɛ ɔmo a ne yɛpa kyɛ wɔ ana ma yɛde bɛdu nanamɔ nti sɛsi a baabi yɛdu yɛsrɛ teachers foɔ no ɛna yɛsrɛ dalɛta no ma ɔmo nka sɛ wɔnti ɔmo mbrɛ yɛ teachers yɛhia teachers papa wɔ suo hɔ yɛnni teachers ɛwɔ hɔ nti yɛsrɛ mo nti mo ɔmo ana ndu ɔmo hɔ na mo nso yɛda mo ase sɛ mo bɛboa yɛ na biribiara akɔ yie. ɛmfrɛ me Nana Boagye Dankwa me na meyɛ dwato ahene wɔ Anwesua. sisi a nsɛm abɛyi mo so msɛn na den na mo ka de akyerɛ ɔmanfo asɛm no aba de deɛ ɛhu na ɛyɛ nwanwa efisɛ ɛyɛ sunsun mu asɛm yɛn nyinaa yɛni ani eti sisi ama abɔ yɛ pusa efiri teacherfoɔ no mo pɛ sɛ ɔmo firi kuro yi mu na yɛn nso yɛn pɛ sɛ biribi bɛba ne saa efisɛ yɛn nkwalaa no yɛpɛ ɔmo yɛ edie na teacherfoɔ no so wɔ sɛ yɛbɔ ɔmo na ɔmo tumi trans na ɔmo kyerɛ adeɛ na nkwalaa no so ɔmo kɔ mfa sɛ asɛm wɔ esi yɛ ɔmo ani nyinaa gyigya efisɛ saa asɛm wɔ yɛte bi akyɛ na yɛte wɔ nkuro so ebi si ha da to ebesi yɛ no ɛyɛ nwanwa ɛno nti nana ne mpanyinfoɔ uni committee ne asɛm no ma yɛato yɛn ho gyina hɔ sɛ yɛbɛgyina pintin ne yɛahwɛ sɛ basabasa bia ɛnto teacherfoɔ no nkwalaa no so ɛnam ɔmo so ma asɛm yi pie nyame mpo ne yɛda n'ase sɛ biribi saa atumi asi ma apie ɔmo so yɛma ɔmo ban bɔ a yɛwɔ binom a ɔmo bɔ ɔmo ho ban afei so yɛfa kasafidie so bɔ dawuro kyerɛ amanfoɔ sɛ wo a yɛbɛhu sɛ wo a wabɔ wo din a wo se ɛnyɛ nokorɛ no ɛnɛ due yi yɛfrɛ wɔ ahemfie sɛ nana ne mpanyinfoɔ atena ase yɛama sunsum nipa aba enti mommra no mbɛyi mo ho ano ne yɛhu sɛ ampa asɛm no ɛnyɛ nokorɛ yɛde too so mo nyinaa mo amma nipa ɔbaeɛ no so honhom nipa no bɛkyerɛ sɛ ɔno so kɔ honhom ɛyɛ nokorɛ asɛm na asi ne nyinaa ɛyɛ turodoo enti sɛ ɛyɛ turodoo deɛ a na wɔ sɛ yɛhwɛ a kwan yɛmfa so a yɛbɛbɔ sukuu no ho ban ne sukuu no atumi agyina ɛno nti na yɛn nyinaa yɛbɛhyia yɛyɛ ntutuiɛ sɛ kɔ ɔmo baeɛ a deɛ ɔmo bɛgye deɛ ɔmo bɛhia ɛbɛma a yɛbɛgye ma ɔmo na ka ɔmo ama biribiara atotɔ yie na biribiara yɛ din ɔmo amma akɔyɛ akyinyɛgyie sɛ yɛnyɛ ɔmo a sɛ nyɛ mo so deɛ a nka mo mmra mbɛyi mo ho ano ɛno so a mo amma deɛ na kyerɛ sɛ asɛm a mo ka nyinaa no ɛyɛ nokorɛ ɛno nti yɛ asɛm ano sɛ saa deɛ a yɛgya ne nyinaa de ama honhom nipa no sɛ ɔnyɛ ho adwuma na nokorɛ ɛnda adi ɔmo sɛ akwala no akyerɛkyerɛ sɛ ɔmo bɛyi kukuo no ɛhyɛ sukuu hɔ baabi a ɔmo hyia nankasa ɛno nti ɛwɔ sɛ yɛpɛ da na yɛyɛ ahoboa na bɛyi kukuo no baabi a ɛwɔ no yɛde nkurɔfoɔ no kɔ baabi a tumi wɔ sɛ yɛn na nananom no yɛtra se wɔ ha na sɛ ɔmo mmuɛ a yɛde ɔmo bɛkɔ ɛsoro na ɔmo akɔ hɔ ɔmo kɔ hɔ mmom a na afei obiara akɔyi ne ho ano wokɔyi wo ho ano na ɛyɛ nokorɛ sɛ wonka ho a wokɔ baabi wo a woka ho no so no na mmara ɛne wadi na mmom kwan a nana frɛ wo sɛ bra na wamba no so wokɔ hɔ a wakɔkyerɛ mu
sɛ wohina odukura obu man a woka ho asase no nya wo dia ɛyɛ ɔno ne dia ɔno ne mpanifoɔ dia na wafrɛ wo sɛ bra sɛ asɛm no ɛti sɛ wɔnti sɛ wobɛba nana hɔ no wabɛkyerem na nana ate dabi ɔmanfo bu kura ma nana mesi mepie me baba ko ko school mi ko gya no kwa mi ko du a obi kura twamada pa de sɛ dwanto ahemagimi me ma ka kyerɛ nkrɔfo so mu huro no ma me sɛ ho mo mahuro me so da no yɛ ba mpo saa asɛm nyinaa ɛnsi anti grace man ka hwe amfa nkyerɛ no ne ba bena bɛka kyerɛ me sɛ me mama yɛ huro no ma me wɔ bra asɛm no so ɛnyɛ no korɛ me ma yɛ huro ma because asɛm no ba yɛ nyina yɛ nwanwa eti yɛ pɛ sɛ no korɛ da di na bibia pɛpɛpɛ ade nti na me nie ni na mɛka kyerɛ wo sɛ yɛ huro asɛm bi te sɛ ɛnyɛ no korɛ yɛ de pɛnie da mo ase paa sɛ mo aba na mo so mo aba bɛteki bibia mo de kɔ na bibia ada di na de yɛ bibi mfa nhyɛ sumase bibia ne wɔ sɛ da abɔnti na obi ehu de ɛkɔ so yɛ gyina saa kwanya wɔ yesu sɛ teacherfoɔ na ɛpa ɔmo kyɛw de asi wɔ kurom ha bia ɔmo mfa nkyɛ ɛbanbɔ ɛne de yɛ boa ɔmo a ɛbɛyɛ bia yɛ gyina pintin sɛ yɛbɛyɛ ama ɔmo na ɔmo atena kurom ɔmo ho adwo ɔmo teachers na bo yɛ ni bi te yɛ sɛ director ɔte yɛ nka kora ɔmo le yɛ bi nka ho de asi bia enye hu wɔ kuro yi mu yɛyɛ ho adwuma eti ɔma